Yay! Blessing. Yes, Daddy. Ɛsɛ hwan mo sɛ ɔmo pagya ɔman Ghana din na amoma no so. Yɛn Ghanafoɔ ɛsɛ yɛsɛ yɛpagya ɔman Ghana din na yɛma no so. Na tumi a Ghanafoɔ yɛwɔ sɛ yɛde bepagya ɔman Ghana din no ɛyɛ Ghana ha nkwa na yɛ adwuma. Epato aine. Yɛde ani kyerɛ America nso a ɛsɛ hwan mo sɛ ɔmpagya America din no. Americafoɔ. Na kyerɛ sɛ tumi a Americafoɔ nso wɔ sɛ mpagya ɔmo man no America hɔ nkwa na yɛ adwuma. Epato aine. Mibisa sɛ na ɛsɛ henfo sɛ ɔmo pagya yɛn Awurade Yesu Kristo din na moma ne so. Ɛsɛ Kristo gyidifo. Ɛsɛ Kristo gyidifo. Sɛ ɔmo pagya yɛn Awurade Yesu Kristo din na moma ne so. Na ɛyɛ Kristo gyidifo ɔmo wɔ Ghana ha ne America nko anaa. Wɔma nyinaa. Gyidifo ɛwɔ ɔma nyinaa. Sɛ wɔwɔ Africa, sɛ wɔwɔ America, sɛ wɔwɔ Asia, baabi biara wɔwɔ, sɛ woyɛ gyidini nko adeɛ a ɛsɛ wo sɛ wopagya Yesu Kristo din na ɔma ne so. Nti awie yi ɔne yɛn mmom na yɛmpagya yɛn Agyenkwa Yesu Kristo. Hallelujah. God Almighty, I thank you for the gift of life. Keep us in your grace. Cover us in the blood of Jesus and deliver us from all evil. Amen. Amen. Monto Dwom, Mma Agyenkwa, Ɔne Yehowa. Monna munyi, wɔma nyinaa'ra. Ɛsɛ Kristo gyidifo, sɛ wɔma gyidifo so. Monna munhyira doda. Monto Dwom, Mma Agyenkwa, Ɔne Yehowa. Monna munyi, wɔma nyinaa'ra. Ɛsɛ Kristo gyidifo, sɛ wɔma gyidifo so. Monna munhyira doda. Ɛsɛ Kristofo. Ɛsɛ Kristo gyidifo, sɛ wɔma gyidifo so. Monna munhyira doda. Kristo gyidi nie. Kristo gyidi nie. Bibi biara wowɔ. Baby biara wowɔ. Ewia yi. Kae sɛ. Ɛsɛ wo sɛ. Wopagya. Yesu Kristo. Din. Na wɔma ne so. Ɛno nti. Bibi biara. Ɛwɔ sɛ woyɛ. Sɛ yɛ wɔ abrabɔ. Sɛ yɛ wɔ dwomtoɔ. W'asetena nyinaa'ra mu. Hono sɛ. Ɛwɔ sɛ. Yesu Kristo din. Epagya. Ɛwɔ mu. Amen. God loves you. God loves you. Blessing. Bye-bye. Bye-bye.